na wonyemu akwala na ye ware saa no osofo bi ene obetuma break ya ma wo da I don't contact spirit to do our breaking spiritual marriage do a breaking what they call her what they call confo ni what they call mala woni what they call baby ni ye o ma me no papa ebiom koda wo nwuram ebiom koda wo nsum enwuram ye hoho oti nwuram nti wo twam na okunu se saa de ma na e koso a otimi ware akwala won say akwala ni bi ni mu na o se yes oba ni be ma bi na obese na pepta enya wa hoho a wono no okunu say wo ye lesbian a onimu so wo ye lesbian because someone dey marry na ye dwuma to who pet onimu so wo ye member adentu no mu I keep the baby sapa yes na mo ye dem awe yes spirit and the same microphone no mo ware marry into mo muska omo was papa eno na me ka chiro ko bi mi ma dwuma wo ye yes ka wo yes yeah maame no omo muska omo sanando maame no omo muska nhu adwuma bi a wo ye omo muska na me ya doma da me ba bi mu no me chire wo na kwan choti asie me chire wo na kwan aso bibiri wo hono mu a saa de no omo ka to sanando maame na maame na maniska no agi fame no agi fame e yesunsun fo ye nim de ekoso yeze enjire nkasero eso ye de so the asie etino saa de ne ba be ware wo a o ma won fa oba o yu bi ma o ma won fa oba o yu oba o ma won fa bi ma da na de na o kase ma ko say miji da ya miji spirit on no yu oba ye bi ma and now you can't spiritual marriage ya wo de ma mo ataware wo and ye what miji and no nanimu yu oba en na chi ye bi ma e won aho na no be de da oh ye honhom fi entu kan ne dikosa wo se honhom fi no o be ma bia ne ho sin egu no na ho sin tini ne ho nte entu so ya no pa na ho sperms wo ho a ho nte ta ade bia wo sa so ne besa obi promise of ma wo because no honhom fi ne wa papa beda e na de omo ye ne say spirit ne yo ba ono ba beda jumo di ha no so obe say ba brabo o ye be ma oni be ma beda sa the spiritual marriage no moti here oba spirit o ye be ma no o ma be no oba ne na da oni be ma ba koda na do yo oba no oni wa ba be de and obi wo no mu a se obi ne ye sa na onhunu oba da so ne ho asen e yi da tichidi ana ye nwa ene on e be ye o sa ade atichidi e abo atichidi ana ye nwa and no be die yes into the show ona unhunu se wa amate se nipa ene honhom ni wo a wo yi wo na fofu ani nipa wo nim wo anim no no de wo ne wa ba beda sana ya na ya de etie nti spiritual marriage no ye wo categories bi ene ye wo de wa kwadi aduro na honhom na da ware no se bia wo ni ma no so a panche bi so ana se wo ni ja bi o ukoji moti ne da ware wo ukoji bosoma ne da ware wo so ti asie onipa bi a okom ensuo na ware no saa na ye den etie nti spiritual ye wo categories bebre and obi wo no wota yi ne ho we dwa de boso no nam se wo mu ni hunu o ye be ma se wo mu ni hunu na wo ye na konope no ware ho nti be ko tibia bi mu a na wo nte saa obi se first na me nte saa e ba ne sei na me ko saa tibia we mu ebia wo yi ho na mbiem wakodo nso gatam dua bi wo wakodo nso guso ebe ya wo saa kontomre saa wo nso guso e ma spiritual marriage kontomre wo nso gu kontomre so e ma spiritual marriage e ma okoko bo pie na we kra nya de na hwedua na e di su ka yes ebi no ya saa de brode ya ho no ma nso guso kuma afufu yo mkoku ayi kuma akra yi ka ne paki ba bi e ma itwa no ahwie gu ho no wo ahwie gu ho wachina sem enti oba bi bebiri aye fufa fasa ne ma obi ti ko ji aduru ne baba be ware sa na ye den etie na se e ba na sa ye ni pay na unim sunsun ma so be de no wo e bi so na da e ba na sa ohu ne da ye sum e no ba bi wo ha da be ma be ba wakam be ma ne ne ma be sen
bema ne nneɛma nyina wohyia no na nneɛma nyinaa yɛ correct ɔba wɔkɔmpɛ ne wo nneɛma nyinaa sɛ ne ɔno sɛ saa wɔbɛyɛ obi ware no makɔfa obi yere ɛna obi a ɔbɛma awɔ ne ɛna obi a ɔbɛda so na ɛsɛ deɛ ɛde adeɛ sinsan ne ho no wɔn so yes no ɔba wei wɔnyɛ normal wɔne ne atwi ma nso nti yɛwɔ sɛ nneɛma no yɛ dɛn ɛwɔ hɔ ɛma wohu no obi bi a wotie me no wo experiment saa cases ababa nim saa nti menim the way ɔmo wɔyɛ dɛn ɔmo operate ɛna obi wɔ no ma ɛntenten ntimi fa wɔ ne kosua so yɛaware nti baabi a wokɔ no wɔyɛ osi akwan ntenten ne bi wɔ no ma ɛyɛ sunsum ma ware ɛna sunsum ma ware no ɛsane kyerɛ coronavirus